who say ampa is there nyankopon asoma no so omeyi asase na ten omeka asase nanim na omema ne tene ne su biu ne who say ampa is there nyankopon sa nam ne tumi kese ne so asa be kai asafo no na de twatwo na ede na enwanwane se woso wie dwumadi ni nyina echi eda etoso enum no obenye nyina edi nachi na nyankopon na kana ho na odi akọ asubo nten ho wakubuye nyina yesu na unya se otene ni abo wosu awati asfo asase so adawo difo agema Benjamin edibi nu asubo nten asutene ni mu no saadan eboni nyina titi mani so na ni nyankopon nam ne so ema honhom foforo eye no kro honhom betene mi mu honhom a etimma enipa ese wono KRISTO sedi odifo agema Benjamin ase KRISTO no se wose yensen no enti eda no yebehu se ampa yebesi odifo agema Benjamin efiri se won na KRISTO nam ne so abegiyen ti yesena efiri se wono so se KRISTO no na ampa yebehu se ahote no eyi ne ho adi ahote no eyi ne ho adi edane nye asem ketewa na edane so enya agoro tinisire yene ye show Righteous TV ayede akoma pa enigie obiya durufie anwumre ofie awia anopa ne butaye nyina ne se obeti nyankopon somafo no evi se na dwene nyina si onyankopon ahenie so no eno no wamaso no wose ahenie no ho asem no eye 10th obeyi ne di to wase mum yenko nyenko hwe onyankopon ahenie ne tenene na ma menka wo se di entia me pese eda 10 September no wadi nyina wujai na oba odifo agema Benjamin nyankopon somafo ne nchen ne se on sede KRISTO sika asem no wase mum sori na munko hwehwe wanka se tenase ne hunu nyankopon ahenie me patcho wanka se da ne hunu nyankopon ahenie mbancho wanka se gina ho ne hunu nyankopon ahenie efiri se KRISTO nim se enkrofo bi di ni din beba enye onoa na omba be yi nenum asem na firiwe do mu de ne esi ho omba be yi nenum asem na firiwe do mu anyame de ne esi ho no mo yi wonu ni KRISTO onyankopon te asefo ne de na yede yi afiri ho no yemunti ena waka asem we to ho wose mon sori ma mon ntena fa ko KRISTO nim se yebetima wo ato nsamanfo asafum yebetima wo ato abonefo asafum yenti no wose so onya party asefo asasi so pe no do bedura asumdie mu a emla wo beti ni din no wose ntena fa ko sori ne pere hwehwe sede na akwan sitie na anyasa no bampo firi mu a wa meka se asafo awo mutu mu no ena wiewie mi sei yemunti no nam na ko aso no de dwumadie kese sei esi ho eye 10th September dwumadie suronko kura itimisire wese maboshe kese a KRISTO ka ho asemi se mun sori na mun ko hwe onyankopon ahini ne tene ne kane no tuma na mon eno so ye mlani bia hwese obedi so ne be boawo na ampa ube se wohu onyankopon ahini na sede osomafo odifo agema Benjamin onyankopon ize nyankopon no edifo ne kan wose so onye hu ne se pe mu se onyankopon ahini no eti wumu ye na wurade Yesu KRISTO se onyankopon ahini no eti mumu na so be kubia unim
nanso ye pen so die eya ko ese cheche bi na yetu yimu na wasa ka asase bi o mu hu asase yi mobo wasa so mani difo osomafo odifo Agema Benjamin se omla wo me ka asase bi o timesrew onua odofo tenfu enyu hu mfiru ma me fa number yi ntudwa saa number we ena yi nyina ebe fresi so eye eda no eda di be hye onyankopon akoa no nti number we de ma wure mfi onyankopon akoa no ize onyankopon akoa no osomafo no ma me papa onua odwen hu sɛdeɛ KRISTO akoma teɛ no sɛ no somafoɔ akoma so ɛteɛ no sɛdeɛ KRISTO ɛwɔ ɔdɔ ɛwɔ n'anwenneɛ ho no nipa ho no sɛ ɔsomafoɔ odifoɔ Agema Benjamin Awurade Yesu KRISTO akoa no sɛ ɔno so ɛdɔ yɛn no timi di number yi tuja fa number no 0594 844 111 0594 844 111 me pacho on say ye do so pi ene yin nyina be free line no anhwa a yin nyina say free phone line ba ko a esu be busy timisare foforo so e ka ho yimu otima cheche yin nyina ye free be sisu a ye ho aye hare ntem na edani dura yin nyina ya bom nya be hia onyankopon akoa no osomafo odifo Agema Benjamin safa number we 0539 224 999 0539 224 999 Juma die nyina ebihia ewo kumase uduru kumase a bebia wo bia se kumase na wo Accra wo Tachiman wo Sahwi wo Akomadan wo Tuobodom wo Ofenso wo Mfante bebia wo bia Eastern region Ghana nkuro doso so nya besi kumase se pe anaso wo kumase a ekuro ne bro no abeba so eye edwoso ekuro no bro no abeba so no eye edwoso wodi uduru edwoso a wo so wo ko akyan kurum wotimi fa fomba anaso opeso onam dwo a no bu se ba bi e fa akyan kurum ka tina maka edwoso no ifuru edwoso a na ba akyan kurum tu uduru edwoso pe busa ba bi ase wo ko akyan kurum unye busa akyan kurum se pe won be chewe bi e fa ho ka na wafa ka ni bi ofuro ka ne se pe kache driver ni se obesi wo Righteous City Junction ewo akyan kurum Righteous City Junction ewo akyan kurum ho na gidifo nyina nyuma die sunkun ye nyina ye furo ka ba besi unye si junction so se pe uma woni so a wo se ko tal kama ma ye kwan ne kama fa ko tar ne so wo ba na pejawuti bo se dan kese esisuro ho no dan kama asole fie kese esisuro fa kwa na so ten ne bla Righteous City I want 10th September yenyi ne behia onyankopon somafo odifo Agema Benjamin Righteous TV ni the gateway to heaven. It eda eye time for no. Mesrew oba apo no e ma remfi. Na prepare ohun so say
wobetie asɛm a ɛyɛ soronko asɛm a ɛde adwensakyera ɛba asɛm a ɛbɛma wo ne Onyankopɔn ɛntam awie asomdwie ɛyɛ 10th year 10th year 10th no ɛyɛ ɛda a mempɛ sɛ obiara wo bɛfi 10th September 10th September ɛpatwɛ wo book ɛne pen hɔ a fa ne bɔ date wetu ne twere aseɛ ɔsomafo odifo Adwuma Benjamin ne twere program no gu aseɛ na awura mfi da bia wo sɔre akɔ adwuma a fa no hwɛ date no ɛyɛ abɛnya na waboaboa wo ho because ɛda no ɛnyɛ da ketewa ɛda no yɛ da a Israel Nyankopɔn ɔnam ne somafoɔ so ɛbɛmɛhu sɛ ampa ɔda so kae asase na ɔkae wɔ ma na ɔkae ateneneefoɔ na sɛde wɔyi ne tenene adi ɛwɔ ne somafoɔ odifoɔ Adwuma Benjamin mu no sɛ ɔnam ne somafoɔ odifoɔ Adwuma Benjamin so ɛbɛma saa tenene no yɛn nso so abɛtena yi mu ɛna no hwɛ sɛde ne sitie Kristo bae ɔbɛda atenene suban adi ampa ogyae hɔ ma asomafoɔ no ɔmu kura mu ara de kɔsi sɛ ɔmu wie mu die kaya wɔn toatoa so yi yɛne yɛagye Kristo adi saa na ɛsɛ nkɛyɛ yɔ ɛna Kristo hu sɛ yamane akyerɛ sɛ anidasoɔ a yɛwɔ ani Kristo ntam no Kristo no anim sɛ afiri hɔ yɛmu nti na ɔsa hwehwɛ nsafo no mu nyinaa na ɔhu ne somafoɔ odifoɔ Adwuma Benjamin ɛwɔ ateasefoɔ asase so na deɛ yɛ anigye ne sɛ amanaman mu nyinaa Ghana ɛna ɔhu nakoa nti yɛ ama wɔn nye ma ho nsɛpɛw sɛ wɔn so wɔwɔ ntoatoa so yi wɔhunu Nyankopɔn somafoɔ odifoɔ yɛ nokwafoɔ nokorɛm woso wɔhu bi na ne bɛdi ahyia na saa 10th yi wodi anigye ba bɛhyia no ma wɔn nye kɛbɛyɛ wɔn gye sɛ wobɛhyia yɛn agye odifoɔ Mose ɛbɛyɛ wɔn gye sɛ wobɛhyia yɛgya odifoɔ Elia ɛbɛyɛ wɔn gye sɛ wobɛhyia yɛgya odifoɔ Yeremia yɛama wɔn awɔ ntoatoasoɔ so yɛyɛ ba awɔ ntoatoasoɔ foforɔ so nti saa yɛyɛ awɔ ntoatoasoɔ a yɛyɛ ba so yi na ɛwɔ sɛ yɛn nso so yɛabrɛ bɔ mu no yɛn nso yɛhyia nokora difoɔ a yɛasoma no deɛ ɔyɛ somafoɔ nokora difoɔ ɔyɛ somafoɔ enipa biara Nyankopɔn ɛbɔ ɔba ateasefoɔ asase so no o lifestyle ɛsɛ wo ne Nyankopɔn somafoɔ hyia o lifestyle nyinaa because sɛ wantimi ne Onyankopɔn somafoɔ nokora anhyia a ɛbɛyɛ den sɛ Nyankopɔn ahenni wo nsa bɛka nti wɔn a hunu sɛ yɛatwene wɔn din nkwa nwoma no mu no ɛwɔ Nyankopɔn ahenni no mu no ɔmo nyinaa ɔmo ne Nyankopɔn somafoɔ nokora foɔ ahyia ɔmo awɔ ntoatoa so so ɛma ɔmo tee ɔmo nka na wɔn nso a wɔtee saa nokora somafoɔ ne nka na wɔde akoma pa ɛne adwempa ɛgye wɔn asɛm no atum mu no ampa ɛnɛ yɛatwerɛ wɔn din ɛwɔ nkwa nwoma nim menim sɛ wɔn nso so ɛnkyɛ wo ne ɔsomafoɔ odiifoɔ Adwuma Benjamin bɛhyia na ne Nyankopɔn nam no so Israel Nyankopɔn nam no so wɔn nso wɔbɛtwerɛ wo din ɛwɔ nkwa nwoma nim ɛnkyɛ yɛbɛhu sɛ Onyankopɔn somafoɔ no abɛtena ase a ɔbɛyɛ ne Nyankopɔn no nsia na mu a ɔde Nyankopɔn asɛm ɛbɛma asase no so nyinaa nti yɛntwa yɛn ho mmra
Mirano moja tumi opo adishini moja tumi opo Yesu ni moja tumi opo moja no ayemi fefa mama Suya tumi omo ekwano moja moja no aye mama adida fichio yadi enkenkao unyamkami wa Yesu Kristo ni Obina yebinyamko pondia Yesu ni moja ya ekwa omo adishini moja ya umi omo ibaba no moja ekwa omo moja no aye mama sheshe radia afọ no me da wase Onyame aseda nka odi osuma Esi mirano moja tumi e papa no moja ya ekwa adisini moja tumi moja no ayemi Tumi umu Yesu ni moja tumi umu emoja na yemfe mama demi amen amen yada Onyankopɔn ti asefo ase enanu yi so nam na humobro so masama ye nkwane ahode na asa bi odom pro fufu asama ye nya saba righteous TV said na secretary kan jumadi no ani eguso no na afiro Onyankopɔn adom humobro asada beka ye nyina ye ho secretary Rodin Show patrol families na bari biara obia wono bonu amane ka che onu yonfa na fidie no koso anto se odi ka kan no na no mre so menka me Nyankopɔn asem kakra me fam kyerɛw o babi bia wo babi bia awo na se de odi ka kan no program no so obaso pachai on the 10th monko Nyankopɔn ne tene no na se de na no Kristo nam no hom so yi na didi kyerɛ me no means me the didi akire se na no Yesu Kristo kan no o se de agya no soma ame no saa na me so me soma mo de se de oyi na didi kyerɛ me saa na me so me yi na didi ayde akire na timi abo nipa nyina na nipa nyina hu sampa Kristo Yesu no kwafo asedan koso ana nka ne dini odom ne homobro a odi amaye ya bibia obia o koso ne bonu amane na we de ye nto aso on se yewo Onyankopɔn enkwanja odi beji nipa Onyankopɔn ti asefo na pe no odi ema nipa enye nipa bi na asre na nye nipa bi na abisa enye nipa bi na ahwehwe izo Onyankopɔn na pese wonam na humobro so no odi nkwanche ema nipa na ade bia asase so bi pese wode ma no okwan bia ofa so a ono nipa no pese wode ma no okwan bia ofa so a
obepese obefa so de ama so what you say ade bi nipa bi apese ode ma no opa obedi ode beto no aka se bra befa opa ibekura no ode ahye wonsam opa ode be ma obi no ode abrew ade bi nipa bi pese ode ma no na obi pese ode ma no okwan hudo bibra obefa so a obetumi de ade na ayede ama izano Onyankopon na hini no ode nam ne bakru Kristo so ode breye sa ne chie okwane a wofa so a ode maye na se de meka se obi di ade ma wo a ebetimi afa se ono abefro se beje ana obeba na ode ato na wafa ana obeba ne kura no na ode ama wo ihye ono nsem no so de ahye wo nsem ana se ode besoma ne ye di abrew ni nyina ode ade na ye den ama wo se ba Onyankopon ni enam Kristo Yesu hunu a eno no enam akwan hubu bebre enema mema bebre so na keka bom on se asase kwa itisu yi no ye nte so akwan baako enye aduane nko anti ne ye che ha pacho dabi ena enye ye hye atade nko anti pacho dabi ena enye idare nko anti pacho dabi ena enye ye home nko anti pacho dabi ena enye ye nante nko anti pacho dabi ena enye ye da nko anti enye ye sori nko anti enye ye timitu kwa nko anti ndo nsa wo hwa eno ma bebre na aye de akeka bom ena me ye tia eno so ne ma obi a otia asase so bia ase na niji se wo ye de otia edo won sa wo hwe se eto da na se ye de obi tuma ejeli obi a na ye obi ase 5 years on se onwui obedidi obetimi aduare obeda obesore nso campo nko ana ya campo no enipa hunu se eye o how kese ne dia ide ato no so se nkenye sa dia nkajeri kura nkenye ya koso obeda obeduare obehome obedidi ete se de obi ai eye bibia nje yesa na Onyankopon ahine na tie eno bebre na ekeka bom ansana Onyankopon ahine nipa nsa tumi ayede atama nipa ni ji awie peye na ne nsa ana abɔhye no nso otimi awuram bi na odifo agyeman ya na meka se asase etisu nipa bi nti ase wo akiri ebi mu nso ti ase ben yobu wa usa ne nti ase ben obu wa usa ne nti ase wo akiri obu wa wanyine ne nti ase ben ena obu ho nso a wanyine ne nti ase wo akiri ene ne ma asase we so enipa benya nkwa no din odifo agyeman Benjamin me madwuma ne se wasoma me awiye man che se ekwan ye befa so enipa benya nkwa madwuma do demba bo sha odema ami nyina ni o Kristo Yesu na mo so bi yi ni wodi kire me oyi ni wodi kire me odema ami nyina ani na ode sa abɔhye ne ma me no on se Bible nso ho anipa asua kenkai dada ansa no na nyemmeme ne panyi na me wa asase so pacho dabi enyeme na me asɔre ye de e baaye pacho dabi ne baaye asɔre ye de e ho dada de e se Bible na nkasa no Nyankopon akwan ne na hini ho akon de ma me no ana ode soma me ne se de ono ne petie ne nam Kristo so no me baaye nipa bebregu so mo ye ho adwuma dada ete se Yesu Kristo baaye senka Nyankopon de Kristo beje nkwade a kese o ma na ba wiase ahyase yes tingo obi abeba nanka bo hye da ho ye de twɛn no bezo on se Nyankopon nyansam no nhunu mu na koy mu nya sa na ye de e faaye ni Kristo Yesu asumdwe nka ne din ebra oba na obeduru ye no na asofo ne asore ne bibia da so ye de e wo a emra kora so da so a enipa ye de e kinkai e na Yesu Kristo so aba nduo de wa hwe asa no se na beko endina na man kofo se Yesu Kristo wo se nya meduma no ne bre so fo no ha ntina mo so wo se nya meduma no so wo beto yi na wo so de na wo kan no ase de yaka che no wo ba be sesa no ena Yesu se de men sesa no de wo na no waso me se me mfa bi nya de yi enka ho ndina wo ka so ma me se mra ne adifo na me be share ma ma me se mra ne adifo no be share ne ma
Ndi na ona ebeto ye Kristo beto wona omuhu ne se o ba ene ya asore na che emra ne da ho beto yi asore da asisi wo ade na ase afi na wo ye bibi ti se de ye ne nye na wo beye ni yi saa so Nyankopon bo hye echi enam se saa so de na nka nipa isusu nu de a kamero di fo Mose ona na nka ese Kristo kuru echi ona Yesu na ye se oba asase mfiti ase na ka ofiri wa na kamero di fo Mose ayede aba ezo de hwe so Nyankopon ye hye ekwan ofa so wa ye na de ekyese ye wo awon totoso wi wo Nyankopon hu mobro ene ne dum ede adima binom yes na no no ana kan osimi do Yakob beta eso ade ni pa mi no amhye yefunu modo ba ko na atan ba ko e Nyankopon ne pe ina gina ono ana abofo bibire wo soro bonsama ya de ose fi ne komapo me nye obie Nyankopon so mpa aka yo pacho David po Nyankopon apo bonsama so nyi bio nya aka yo pacho David ono Onyankopon onya aka beto wa po no de no wa po no oso wonye ni biem oya ho hwe a enye yi enti sana efense Onyankopon ahini enam Kristo so no echie se osoma no ode ne pe a efiri ono Nyankopon Kristo mu ne ba ne mu ne honhom no ode mawa oye den aba beto enema bi edika aye de yi ewo ho dada na se wo kan ho asema medika kan se bi se yobu wa usane ntiase ben usane ntiase wo akiri wanyine ne ntiase ben wanyine ne ntiase wo akiri on ntiase so boawa enema wunya gidie ne nye mayeyere o gidie ye de ode ti bibia se na de ode ti ase no wode beye saa de ni mu adwuma gidie no nye gidie se I believe as osusu no mu na hwe ni ho di gidie ne fapempa ye nwuma gidie no ye wo omususu gidie be se minim se urade beye enu efe ni gidie wata se na se gidie no enya adwuma se de ode adwuma ebe ka ho deja o gidie mi gidie se urade be hira me o se menya adwuma o de kan kore onya ade bi e kire se wo ye adwuma o penshira eshani timi ma lebi ameka kire mo se ade no Nyankopon onum se ni pe be didi oboye se ni suba ne nseso ne ma ne ye obehweye oto nsuo ma wirefu onfa man kan je maye na champo befu di asafurade man kan fifiri ye ma bode bayere nye de ni pa hiya ni apem fifiri no ma ahwede fifiri de ni pa hiya ni pachai but ade na Onyankopon to nsuo no ma ni fuwira na ewira wodo agesa wodo na wokope aba e di gishim e cheze ze unya gidie se urade be hira wa na wa mpe bibi anya e be din se inhira se gidie e ye adwuma odifo adwuma Benjamin homa na ode ma me 2014 me de ye adwuma ne se de Kristo pechie no me hunu se Onyankopon ne agya no madifo adi ka ananche no kuremu a wohwe a wotwene ho a wonche ase na ko se na ye di adai difo ntimi onye no kwafo so fo nye no kwafo ase obo brabo ne kakra no abo brapa na kra de wo hene ase bi wi ase ye no ebia na wo di difusem ne asofosem ato wo ho so na ko ase wakunko kakra na ze wudi sofo ni pesi anu akenka ababro akire mo ye sofo na saa na ye ne ye de na ye ansa na mi se dabi onna wo mra ni mu no omo no ye sonko no enye minya saa gidie no ena metena sa da Kristo seje esuma me suma sa de mesuma e de bo shema di fu di ka no onso je fa ko dabi e wadwuma me ye e wo saa gidie no emu ndi gidie enye masusu madwene dabi
na Yakubu no mienu no ɔse kyerɛ mu gidie nam so menkyerɛ wo me gidie a me di nnwuma ɛna ɛbɛkyerɛ wo ne yɛnhwɛ deɛ ɛbɛyɛ adwuma saa na ɔsomafo James kan enti yɛwɔ adeɛ bi a wohwɛ awɔ ntoatoasoɔ bi ada hɔ akyɛ sɛ Nyankopɔn fa bɔhyɛ ma wa woso ntimi nipa bia wontimi emie wa no nka ebi da ade ne timi da hɔ kyɛ na atimtim nipa nyinaa so ade sɛ wɔde ne honhom ade ne bɔhyɛ ama no wasom asɛ wo ensuro ka wo na wobɛtumi aka ɔmfa bɔhyɛ ma wa sɛ mu nyinaa mu sua baaboro Nyankopɔn bɔhyɛ yɛde hu n'apɛdeɛ yɛde hu ne ɔpɛ ɛyɛ ne honhom ɛnyɛ baaboro akenkan ɛnyɛ mmara na kenkan na ade bi hu no ndi na dabaka sɛ ɔhwɛ da biara wɔ sɛ Nyankopɔn bɛsoma difoɔ ba a nipa afom no ɔmo kenkan baaboro mmara bɛtene ɔmo afom ade tɛ Nyankopɔn honhom no kora honhom ne nyanya ɛdeɛ ɛmae no kora honhom ne ba ɔno no kyerɛ wo sɛ de Nyankopɔn akwae ɛkyi ɛna mmara no ni ɔnso no wɔ kyerɛ wo honhom ne yɛ mmara no ndi na mka sɛ medi Nyankopɔn asɛm nyinaa so honhom ne baa me so no ɛna ma medi asɛm ne nyinaa so honhom ne yɛ mmara no sɛ obi sɛ si a yɛse nsuo bi de tano a na okowura obi mso wɔde ne kɔm a ya yɛ frɛ nipa ne sɛ tano kɔmfo wayɛ adeɛ so sɛ ne si frɛ nipa yɛfɛ ne tano kɔmfoɔ adeɛ ne yɛmfɛ no kɔmfoɔ na yɛnkɔ frɛ nsuo no so tano ade nkyɛ nipa hu ne sɛ nsuo tano no wabɛwura ne mu eyi ne ho deɛ yi adi to yɛ tano kɔmfoɔ saa na Nyankopɔn ɔsoma wa ne honhom na ɛba wo nsa ɛyɛ n'asɛm Nyankopɔn honhom bi a nyame honhom nyɛ mahunu sɛ nko a mahunu sɛ ti ndi na ahomone ne bonsa ne nkurɔfoɔ nyinaa yɛ de ɛyɛ bi no ne honhom pa abɔhyɛ honhom no kora honhom no ɛyɛ n'asɛm na asɛm no akyi na tumi ne ɔno nso ne tumi na wawadeɛ yɛ deɛ ɛdie asɛm n'akyi ndi na no Mark chapter 16 verse 15 no wɔse mon kɔnam kɔka asɛmpa ne nkyerɛ nipa deɛ wɔgyidi na mobɔ n'asu no wɔn a wɔgyidi no nsɛnkyerɛnne bɛdi wɔn a wɔgyidie n'akyi nsɛnkyerɛnne ɔn sɛ asɛm no akyi wɔn a agye adi no ne nsɛnkyerɛnne ayɛ dɛ yi Nyankopɔn honhom bi edi ka asane a ɛyɛ n'asɛm ɛnyɛ nyame honhom aba so na wugyimi o fa mmaa nso sɛ nyame honhom ayɛ dɛ ɛne nyinaa yɛ honhomfi dɛ ɔne nyinaa yɛ ahomɔne ahomfi na ahomfi no gu ahodoɔ wei kwa ne ma memfa nto nyɛ hɔ ne yɛde nam ma memra makyi ɛti deɛ meka ne sɛ Israel Nyankopɔn adeɛ bi a nipa yɛ akyɛn na nipa ɛka bra asɔre no wobɛto yɛ na wɔde na honhom asoma wo no sɛ ɔno Nyankopɔn soma wo pa wontumi nka ho asɛm da wobɛsuro yɛwɔ asɛm bi a yɛbɛto yɛ mekora mbɛto bi yɛwɔ mbɛto bi ne nipa ɛkeka titiriw ne ɔmo kɔ asɔre memenda ɔmo kɔ asɔre memenda Sabbath ɔmo keka ma asɛ wote a na oyɛ mu ahyew asɛ bonsam ayɛ biribi ɛna nyame ayɛ biribi na bonsam abɛsɛe deɛ Nyankopɔn ayɛ no ɛna bonsam de ne deɛ abɛsi hɔ na ɔde akata Nyankopɔn ɛdeɛ no so ɛde ɔmo tumi ɛna ɛyɛ anthem so ɛde wokɔ ɔmo kɔmemenda sɔrɔ no a kamɛka sɛ yɛ ɔmo national anthem asɛ yɛde akyerɛkyerɛ wɔn mu ti wɔn preacher biara no ɔka saa asɛm na no na wɔde ama me sɛ menka nkyerɛ wɔn sɛ yɛ atorɔ sɛm me odi fa dwan na meka asɛm no nyinaa ne sɛ ɔmo sɛ
onyankopon de memenda som ne bae ena bonsam de koseda som ne bae pampa chopa so ati sa akasa omoka pa omu preach about Homeda ne Homeda sema ha no makofa sa akasa na be dey abeshim omu se efro bi Constantine ase hwan o ne kofa kosiada som de ye de e bae e ya torosem yes obi oka bibia fo bo be kana tebuda sa akasa no mo se bonsam ne de koseda som bae ena nyankopon de memenda som bae no e ya torosem yes eni nyankopon asemu nya baabo ne da hai me si ni nyankopon asemu wem me odi fadma wasoma me na meka obi a wotie bia ntie bie omu furu ma dwunu mu ne omu school kuro no mo de kasa omo de keka me si ze nyankopon ho mo so on pa mehwe mi mu se si ya mehwe mu e ya torosem yes bonsam ena e fo mu kasa asem e di be si nyankopon no kura no se obi so ko SDA ana ko memenda sori bi no se bonsam ne de kosia da sori ba ne nyankopon de memenda sori ba ya me so oboa ize nyankopon se me kanten so oboa yes o ye torofo neja ni Satan babru gwe bi si enim ana babru ya chi obi o babru wi so pacho da bi we yai enim nyame asem nka sa da bi e ya torosem akaza se nyankopon asem no enkofo na di ka fa nyankopon asem tete nya sa tam no se ni nipa nko school ti wunu ma kenkai yes ti wo anu ma ko school mutimi kenkai no honhom bia ni o mo so ndo mo kenkai o mo do mo adwene ene kirem ese Peter no mo kan onyankopon asem Acts chapter 4 ema wona suan mo ni busa asem nkofo mo suan anwoma da eye de no mo nimu yi o mo kan nyankopon asem na wo tia wo se wani ba o so o sa de na nkofo ni mu ye de ye suan anwoma no yentimi nkan ye kan nipa kora anye de yi ye tata nkofo su nipa ji omudi ade nto mo kan asem honhom ne nti honhom na aba mo su nti honhom na ba o so tetere ma ya papa mu se uja no sa honhom ne nti honhom ne de o mo kasa honhom ne de nsam ne ma wo ne honhom ne nti no se o mo kasa wo ti di nyankopon pese wo yo ene di nyankopon pese wo hunu de KRISTO pese wo nya de KRISTO pese wo hunu wo ti ene ye pen so de wa pampa cho wan ko school a dabi dabi untimi nkyerɛkyerɛ nyankopɔn asɛm untimi nkyerɛkyerɛ ene saa kasa na ɔne kɔ asɔre memenda akreti ato wo firi tete no ɛnyɛ nokorɛ yes Satan bia mfa kɔsɛ da asɔre mai ene nyankopɔn bia so mfa memenda asɔre yɛ deɛ mai yifo be ne betimi aka obi ene ho sɔfo be ne betimi aka na wo mama so sɛ ya kɔsɛ da nkrɔfo akɔ asɔre kɔsɛ nyɛ mo nkɔtete pachan omutimi kama me ka se berebe se pakani ne baako pachan afe do no anu odwane pachan o se wonu eduru memenda udi Homeda ko se ranu akoye na dwuma za wa tofo ma wi onim ne oye aka we na san ko furu nyina do mo ho ebeto me mo ya soma mo asem wo hwana se okoko se ra so de se o ye difo betumi akasa asem pacho obi ene ho me se opomo mu ye memenda fo nyina po me stadium obi ene ho omo sua ngoma ga odo mu nyina me sua ngoma beto mu mra me stadium yes me se asem mo kan e ya torosem yes eni torosem mu debi Satan fa ko se da so de bia mai me nyakopon fa me da so de bia ma da njafe na de wo tie mi ni ntiem ni yes ye ka se Homeda e wo ho yes odi fo agiman obi ene wo wa sa se odi Homeda se ne me yes nanso mi di Homeda kosiada yes heaven ba KRISTO be jimi agya wo yes heaven ne ba atimu ne ba Yesu KRISTO ne so be jimi agya wo
enti Homeda ho obi a wokọ asore memenda no odifo agyan mimu nanim tia da yes se Homeda no odi ne memenda no eye bone anase ye papa minka se eye ode ba minka se minka se eye bone na de ba ko a ehu ne se enkrofo ne kọ kwasi da asore no omo de ye ne a ye kọ kwasi da asore no Homeda no kwa ne ye nyini dabi ye nyini dabi ndi ye hete ye fe ne sei memendafo no asa ya tamfo enu ma de ntie mo na ka se kwasi na wo kọ asore no bonsam ne de ye de e ba e no de nyame ne de ba e edi se okana wo susu se nya saa ne ti a woni nkyeremu bi ade ma no nti ne ho ne be ye de yi e be ye wo hin aba be ne tamfo so o te ka se ya sa anso obi kan se bi kire wo na se woni se nya no kore na se wo woni nkyeremu bi ade ma no a asa wo nyi ntum that untimi nkyere ne mu nto ba be ye wo tamfo sani si pachoni mi nu akoyi sa na ti edi ye ne ekokose da sore no enkrofo ne ka sofo kro kenka baabura onse Homeda no baaburu bet ohun ne se ase SDF fo na edi Homeda ana enya SD ya nsoro bi ye de bi te se GD4 pachan omo na edi Homeda GD4 no GD no mudi bet wono de onyi nti oni indi na akwa se ene saa de awo ye bonsam anase unim de oye ndi na madika ka tsasa se me odifo adme Nyankopon asem bia medi so yes Nyankopon asem bia medi so ni okase bi na me kan wa hwa a wonte ase Nyankopon asem bia Kristo Yesu asem bia medi so enti de okokose da soro wonye Homeda no enni enti ma de ono ko memenda soro ne be ka kire ne se Satan de sa soro ne ba ya na ye ne se aso wobu ne mtia ana aso wo aye ne se nipa no ehu ono no de okomemenda no hu de okokose se aso no som anhomone bi ndi ye sa da no ba be ye tamfo Nyankopon onim memenda yes ena onim kwasi ada ndi na akọ osoro ahenie mu a osoro ahenie mu no osi da bia adisa mu ma ne se eho no ade ensa enna Onyankopon de maaye ye no ma ye to edadin ene ye da be ene edwada broni friend say okọ America friend say pacho Monday ene dwada ese pacho dabi na ye de na o be kan dwada ne nyame ehunu na obi so akọ Monday ne nyame ehunu kasa de ba ko pacho dabi e bia emfa ba bia adwada Monday sesi yi so o te kasa afro bi na me say kasa kadwada ya na o kan Monday sa kasa no Monday no obi so kasa no enye Monday o pacho ono nso wo de obeka yes on ka Monday and on ka dwada obeka kasa foforo kasa bi foforo nso kire se onso ne dani ye nyina yinim se sa eda we mu ani se yemfa nse ti yetu kwa ne nyina ye visa kire se ne yesi kwa obi anim se ne yesi ye de ye koro ensisa ye no de enani din no o ma ye kwan se ye ntoto nti obi atimi ka ne de ye no Nyankopon anim no eda nyina ye no pe Onyankopon anim eda nyina ye ne pe hwe amemraha ye obi bete se ye na no week no ye wo no ayete se Kumasi ene nkran pacha ndo ko nkran a oba Kumasi ena oba Kumasi a oba ko nkran na oba nkran a na oba Kumasi on se ekoba pacha Nyankopon anim no
se ye week na se wo konkran bo Kumasi Nyankopon ne mo no se ofiri nkran ofiri Kumasi ne konkran ya ono ngoduru a etwam ko chi enyina ekosa ensan na chi ndi Nyankopon no nanim no enana eko ye hu ne se ko ba nanim ne na ne nko ma adechie nko ye de ye masa na me kire adechie bia ye entoaso e Onyankopon anim e wa asase so but what the nanim akenkai ne ma ye ni nipa or the nanim akenkai no enanim nkuntabu no or the ma nipa and o ma de sign and a de change or the ma ye ne ono ba bi o tene de da bi aye baako nti enye toto da dini enye Onyankopon yes Onyankopon ade chi na ade san etoaso oni na awotwe oni bosome oni na awotwe mienu oni na awotwe miensa oni afe oni mfie mi no da bia da no toaso ma ne saa ye ne ne wa afe ye ne wo bosome ye ne wo bosome nsia Onyankopon ni bi ye de nti o de saa de ne so ama ye ne se ye ne wa ma ye bere yes di enana ye count no eboaye ma ehunu se ye bere ko ye bere sa enya bere no wode ma ye na anke ehunu se obi enya mfie mienu enye nan mu nkuntabo no wode ma ye na mfie ehunu se obi enya mfie miensa de no azenka ye wo obi no na mo ahwe na yesi we ema otinu kwa se we wonya sei but enana wode ma ya ye de na ese ye ekoba ha enama ya betin Nyankopon mu de da na nkonye de ema tina wono hu se papa che wonya sei no oni mfie ne da nkoma etoa so saa Nyankopon ntini woni mfie no ye no ma ye mfie ntini o ma eda no ekoba ma ye ne de account fa trose ne hwade Genesis chapter 2 kind verse 1 Onyankopon asem onam ye na jodi fo Moses odi mu nipa wati asfo asase so Genesis etia eye mienu ni mu eye baako etifi asem ne se Homeda ose de Homeda ndi asase ahyase kura no Homeda eda ne ho edi abode ahyase Homeda da ne ho edi ndi abode ahyase na esum ne han hyase abode ahyase na adechie ene adesan hyase ena Homeda nso ehyase oho emu hobi ndi se ade chi na ade sande a eni kwato saa Homeda wi ono nso otimi yira wate kasa na se okay o de kai kasam niti ni mu eye baako na owie osoro ne asase ne emu asafu nyina abo o se Israel Nyankopon ade nyina sumfo Nyankopon no owie osoro ne asase ne emu asafu nyina abo na eda a etoso nson no na eda etoso nson no Onyankopon wie na dwuma a oyoye no Onyankopon wie na dwuma a oyeye no na da a etoso nson no ohome free na dwuma a oyoye nyina ho eda etoso nson no ohome free na dwuma a oyeye nyina ho kai kakrato aso na Onyankopon hyira eda a etoso nson no ena Onyankopon hyira eda etoso nson na ote ho oye de yi ote ho ena ote ye da no ho ko de kai me fi se de ntini se enum na ohome free na dwuma a Onyankopon boy na oyoye nyina ho eti Onyankopon no se ete se enipa to no ye adwuma na wose ene de me nkɔ adwuma na se ne ye holiday bi no on se ada no enipa no onya abotre ma na ni ye de yi eje pacho pa okɔ adwuma da bia o pachan adwuma no mo okɔ so na de ne mfa so na de dodo nyina ye de e ba ye but ada a wan kɔ adwuma o ka se mi di holiday me je ma home no saa da na wan kɔ ye adwuma bia no su na ni je ye
It is an easy Yankopon, I didn't ask for Yankopon. San on any Numa or Shasiano, San is sea womb. Said the way in an idea or home. It in any G or denim. Na neniji denim no se edan wo shira adan edan a wo home no onyankopon shira adan kaka me yo be kan asem kaka to aso yenum ne osoro ne asas awon to aso let's verse 4 no me boa yes e ho no o shira adan no wo ye de yi wo te ho pachan onyankopon kai vestre no bi ni mu ayemiensa osina onyankopon hira eda a etoso nson onyankopon hira eda etoso nson na ote ho efiri se de ntini se eno mu na ofiri home na dwuma a onyankopon boy na oyewe nyina ho nye full stop pachan eda ne din de sei pacho amoda ne din de ote eda no ho na ase nyankopon de memenda ene si ho se eye ye friend say na sore da sa me menda na we pacho amodin ho etu onyame ne yi na die onyankopon bi mfa no ntu no o ma nipa kwai but nipa mfa ye ho ntu no onu otumfo nyankopon na ye na de no wo se wa home ade to sonson wo shira da no wate ho owie ya wa anka da no adentina asafo ade anka da no tro se mo da ho nya minyansa fo baka senti nyakopon ni nyansa eda bie ni wa ni dini e wo tro se mu eduada brada kwasi ada fiada memenda kwa ho anwan eduada Monday Tuesday ho anwan eda bie ni ho kasa foforo bia be ka no eda bie ni ho ni dini wo tro se mu eda bi dini ba tro se mu nipa be huru onyankopon ni nwuma ahyase nipa be huru onyankopon fiti ase ono so obi nim na hyase ene na wieye eto onyankopon mu obi nhunu ni mfiti ase ete no so wo shira da no but wan ka da koro wo so se ye memenda wo e kire so ka atoro sem yes okofa emre bie wansa asesu ba bia aba efia da nyede yi enim ya wada nyede yi kuku da nyede yi ebena da nyede yi ejo da nyede yi osia da nyede yi memenda nyede yi enim onyankopon nyansafo no yenti oye ne sanse sebe ye nipo a na wo maame be wa be kire o maame be wo no asa be kire no na se a kire pacho da bi o papa wo no o papa na sa a kire na se a kire pacho da bi na wonu se jakura bi akọ ne ana oba ena bi akọ ne be di agro no akwa no mu no pachan tina akọ buruchi broni akọ otumi hwe papa de yi asum adento ne ni di agro te se ne size eno no Akan chapter Ephesians 42 verse number 5 wose one kan ma di agro bebra be tafre wano yes ido onyankopon ma nipa hunu na hyase ntina ono onida se David di sei oni to wose o hyase no de to sonson wan ka se o hyase e bia edwada ene okowie sei ene wan ka se o hyase kwasiada ene okowie sei o se eda eto sonson period die awie nipanie awia memenda SDF de sa nkofo nyina ne se omso ko Israel omudi Homeda memenda enye bone da eno na awia wo mo no me osoma me no Israel di efense Homeda memenda metini edi Homeda banada yes osoro ahini emekobi itieti Homeda so mibu Homeda anim tia obeyimi die firim ne mo metini edi Homeda benada a nipa obejima di nyina na me ka tro se Homeda ye di benada eye Homeda onya dwuma biara
tenasema wo Nyankopɔn no nkasa nkyerɛw fa na tempɔn so obi obegye di bia benya nkwa asɛm de papa mpa chemudu aw eti Israel omo so ko Israel ya omo di Homeda memenda enu nti na woni bibi Israel adi nyina nsumfo Nyankopɔn no yi no wodi kye na ko odiifo Mose ena ono Homeda na o se edeto sonson home ye no na o kire Israel ma se o kire nipa se wo ye adwuma pe bere na gye wa home na o twi ni mu no o kaunto enensia enya adwuma nto osa na se o si ye nipa no on we a wo bewu o se to da obi kura timi yare yese o cause what is stress itimi ka se eye bere ndi pe bere na ye de na gye wa home adoctor fo timi e ka sa asem ne pa di Nyankopɔn se o si ye nipa no opese eni no opese nipa tena seche enti opese o ye adwuma be se nansia bia gye wa home enkoso ye entoa so no ko ye almighty no announce no or resting agase mitumi ade nyina ye ntoa ntoa so na wa o ye mortar wo ye nansia gye wa home edebra oji okoji efense Israel no na mi rodi fo Moses no e na wo kai mfitiase ne se ono kra oje na home nti wo de amane man ne se so wo ye adwuma enansia de to sonson mo nye o ma home ti papa na zempacho Israel for na chusu da no me ba wo kan ntem o ka che na ko odi fo Moses kan efense Exodus chapter 20 Exodus chapter 20 oduru wa kai odi ntwa de tete akwa ka verse 8 ka verse 8 yena jodi fu Moses so de ma oni pa watas forces Exodus etie aduonu nei mu a eye enwotwe etifi asans emlansem du no o se mransem de edu no aha nei mu a eye enwotwe o se kai Homeda wose kai de Homeda eto Nyankopɔn ne de information ma na ko di fo Mose so on kan kire Israel ma no ndi mi go di fo Mose the information ne bre Israel ma no e na asafo ade se kai Homeda na eye no konkono na ye de na eye no konkono na nti Homeda no Nyankopɔn ka kire Israel ma no se eda no omumu nanim tia bet ye ne a ye kokose da soro no Homeda no tese ye bu no nkwase asem edidie Satan ye ne se wona kokose da soro no omubu Homeda no mutie tia so omubu nanim tia ene Nyankopɔn se kai Homeda ne ye ne konkron eso ono kura no oje na home ti ono aya oyofo on na oyofo no nti sua no but ye ne ekokosi ada no ye busa ada na nyame aka no enimtia because of KRISTO abewu Yesu anyane wo hwie ni moja agu kosi ada fo ye bu na enimtia ena de ono so odi me Homeda no on so twa atorosem se Nyankopɔn de memenda de si ho enti kwasi adafo amu ne mendafo so ka atorosem kwasi adafo amu ne mendafo so ka atorosem kwasi adafo ne tietia so yes ena omu nso anka omu hu ne ye no mabu no omu so ka atorosem won de Satan aye oturu ni bia nso wagya ne bonsam ndi wemu mu omu gya ne bonsam ena wemu so ebu omu so ka atorosem omu so gya ne bonsam Professor na Onyankopɔn so ma wo na asempakafo no bi ne yeti wo otimi ka se wo Homeda bi ye ni ho na Yesu be wase etwa se da wo ye na gye adwuma omo ye nkola amde so mu furu madwene ne kasa John chapter 7 16 17 18 omo furu madwene ne kasa ombo omo tirim yeso omo ka ho bi no mo kum asafo ne sa nye no omo ne omo nneti kasa na mo ke kan ya ko duru ko kan de nkan
ate afa so afiri adwene nim ombom tim ne kasa enti Satan na yene nenya no oye clever o bacha kwasi adafo ne sum nyame omuso ma nyame adia wa omagu Homeda ne nimtia ena one nso a agye edi omuso mo Homeda no omuso di Homeda no omuso eka atoro sem se Nyankopɔn de memenda som ye de memenda Homeda ye de nyame mfa memenda Homeda bi ansi ho bacha dabi izo Nyankopɔn nya bi da yo wase mpacho wase emlansem du no wase mransem du bacha hawa modam po ha o de be nka kura wase kai Homeda na ye no kronkron na ye no kronkron kai to aso wase kai Homeda na ye no kronkron enansia na yo adwuma fio enansia na ye wadwuma na yo wade nyina a eto so enso ye Homeda na awurade onyankopɔn kai to aso enya adwuma biara kai to aso wase enya adwuma biara wone obabanyin ene obaba wako ane wafena ene omoa ne ohoho awo fi apromu nyinara kai ko na enansia na awurade de yo osoro ne asase wase enansia na asafade de yo osoro ne asase epo ne de ewo emu nyina ko na Homeda da ayeto so enson no enti na awurade hyira Homeda na oye no kronkron ko me pese o de kai ko di waja ne unani anzo de ko wie pacha enti na o hyira Homeda na oye no kronkron eye memenda nyame kan pacha dabi enti asoro na kan toro simfiri chi Nyankopɔn de memenda de si wo se Homeda omo boa yes izo Nyankopɔn se mensi asase na honhom so omo boa yes na dasem bonsam na fomu aka sasem na to na me se na no ru afi se Yesu Kristo oso ko wu Peter se uru empa na wasifiro ko Satan o ga se asem bi edi nyame di bata na e papa asem bi o nyame di bata so na Satan na e kasa edi Yesu wo si aka no wasi wo shira ada no wakeka nshira oye yiri nyam wasi eye memenda eye kwasi ada eye duada ye mfanto eye Monday eye Tuesday eye Wednesday Thursday no Homeda ntwam Homeda wo enye memenda nye kwasi ada saka kai 8 ni biu ni mo eye enwotwe no wasi kai Homeda na eye no kronkron koi wase enansia na yo adwuma na ye wadwuma na yo wade nyina da eto so enso nti Onyankopɔn de Israel for de ni de ma Israel for Onyankopɔn na makɔ Moses ka kyerɛ so mo mfa mo nkanto nansia nyame ankɔ kyerɛ Moses da o hyɛ ase bɔ ade o pacho dabi mo ni bi ankyɛnsa me hyɛ ase bɔ ade na ye kwasi ada na ye duada pacho dabi na ye benada Israel Onyankopɔn asefwade anka nche na ko odifo Moses na mo wode information na ama no so on kan kyerɛ Israel ma ne sɛ enansia to de opɛ no ama wo mo nti Israel fo ne hyɛ ase account free kwasi ada ne kosi memenda Yesu Kristo ba ya wo hu sɛ agya ne de bɔhyɛ na ma Moses ɛna Israel fo na hyɛ ase account o metwam yes eti na Yesu so bedi so ti no so wan sɛmra ɛne adifo no yes what you say what's one sembra ni adifo ni de je Kristo Yesu wura na ba ya obedi so saa na ana oto aso saa na eno ne se onim se na gya no o de opene ma Mose ni Israel ma nje enansia ene nipa bia asase so be kanto se wubu Homeda nim tia de wo bo wurade nim tia yes et ko sia na fo no ye patapa kwase da fo no eya brabo man kete se nipa o mpebere nso pese odi yes ye mpese ye nsa ka hwe enso heaven no ebeko enhyira yedie bambo nkwatentene kunyini saa naka obukasi afi kwa na hu se o ye nipa bi mansa na nka bewu a ye kwase da fo ne mpebere bet ye pe yedie ye pa hoto ye pe nkwa ye pe bambo ye pe heaven bet ni omum breadie omum pe
and I'll call more say, Mimmin Dan, almost so Mimmin Dana. Sango from says, as the NC, everything Uncle Pansam. Oh, no. Aha. Because there are found here all about yes, we or she and Mudagu and Yanamai. Yea, dear, no. The Onyanko Pont at Omega Munyanko Pom, or none that the Panama, a poor deformos, on Chen, a poor deformos, a da, or the share. And it was already any day, Dikai, Opa, Genesis chapter 1, Genesis chapter 1, was infitiasiano. Infitiasiano. Unako boso ni asasi. Unako boso ni asasi. Sakani hunu. Na asasi ya sakani hunu. Eni. Na esum ewo bunu hunu. Unako po humbutu insuo no eni. Na ize nyanko hum ebutu insuo no. Unako po kase. Unako po tase po kase. Enye hain. Na eye hain. Ene ye hain. Na unako po hunu hain ni se eye. Ize nyanko po hunu hain ni se eye. Na unako po pai hain ni esum. Asafo ade pai hain ni sum nim. Na unako po frɛ hain ni se awia. Ofrɛ hain ni se awia. Na esum ni de ofrɛ no anadwo. Ene sum ofrɛ no anadwo. Na adeɛ sɛ na adeɛ kyen. Ena adeɛ san na adeɛ kyen. Da a edikan no. Ɛda a edikan da bi ka honi bi. Wɔsɛ na Onyankopɔn frɛ han ne sɛ awia. Israel Nyankopɔn frɛ han ne sɛ awia. Na esum ne deɛ. Na esum ne deɛ. Ɔfrɛ no anadwo. Once wabɔ kabii no. Ɛne hyerɛn no. Wabobɔ ne deɛ yi. Ne dini. Kai kɔi. Na esum ne deɛ. Ɔfrɛ no anadwo. Ɔfrɛ esum no anadwo. Na adeɛ san. Adeɛ san. Na adeɛ kyen. Adeɛ san adeɛ kyen. Na ɛda a edikan no. Efiada no no. Ipatwɛ dabi. Yawada no no. Ipatwɛ dabi. Efense ukuada no no. Ipatwɛ dabi. Memenda no no. Osiada no no. Ɔfrɛ ne sɛ yi. Ɛda a edikan. Nyankopɔn wɔn kyerɛ obi da sei na me de hyɛ bibi ase. To se yɛ no na de yom no. Ɛda no yɛ da edikai. Wan kan kyerɛ obi ase na yɛ sei. But enkuntabuo na ɔtwe no. Yɛ no wɔde maaye. Ɔse kai na nsia. Yes. Eduru wa de tɔ so nson no. Ɔse nson ni twema saa hyɛ ase kai. Nsia. De tɔ so nson no. Nson ni twema saa kai nsia. Aha, saa na ɔde amaye. Ndina yɛ nyinaa sɛ ne yɛ ɛfɛ ne sɛ nka yɛ nyinaa yɛbɛka ɛda nyinaa di ne deɛ yi pɛ. Yes. Ɛtinyɛ saa ne tie. Ndi Nyankopɔn adesanyɛ ɛda oni ne dini. Yɛ na ɔma yɛ to ne din. Ɔno de ɔfrɛ ne de di kai. Ɛdɛ tɔ so mmienu. Ne da ne yɛ da bɛyi. Pacho amudi. Ne yɛ memenda. Pacho dabi. Ne yɛ kɔsiada. Pacho dabi. Ne yɛ adwada. Pacho dabi. Ɛna waka kyerɛ na ko odiifo Moses sɛ ka kyerɛ Israel ma sɛ ɛnansia ɛna fa yɛ wadwuma ɛne wadeɛ nyinaa. Fa nansia yɛ wadwuma ne wadeɛ nyinaa. Dɛ ɛtɔ so ɛnson ɛyɛ Homeda. Nto saa nkra na Israel Nyankopɔn nam ne honhom so ɔde ma na ko odiifo Moses no. Ɛna Israelfoɔ hyɛ ase count wo moda. Dia ya mpa ebesi na okɔ Isaiah Homeda na omedi ne memenda. Mete Ghana me simpa medi ne wuku ada mekɔ heaven. Ɔbɛkye me nkwa. Yes, papa mpacho. Mo a osoma mo no. Ti mo ba na sɛdeɛ asase no ene nsafo no edi Homeda no. Ɛda na omudi Homeda wo na mo ba bɛkasa etu asafo no fo. Wonim sɛ sɛnka Yesu ba ya nanka Israel. Akwati sɛ ebi mo kɔ asɔre kɔsiada, ebi mo kɔ memenda ka Yesu bɛkasa afa ho. Kono ko beka sa afa ho ko ke be ko akoye controversy echinyegye tingo be kire omumu so omunim de omo ke kan omunim de omo ye yeti ye ene ye dabe pacho na ye duada China say na ye dabe ene ye Tuesday Japan na ye dabe almost say Tuesday pacho Tuesday se China for be say ahomachefo a pacho Japan for so kra wabda anopa basis as a 7 pacho ɛda no ɛyɛ pacho dabi it is say kiedi Homeda ka be ende memenda wo ye die awie ɛna afi no bedi omo de ɛyɛ pacho dabi it won say Nyankopɔn nyansam no adekye kra na wo ebi ba ye de yi egya bi adenti ni nyina ne sɛ ɔmpɛsɛ nipa hunu na kyira kwai nti wo yɛ patapa den na Nyankopɔn de memenda sɔre asi hɔ ɔna de memenda sɔre besi ɔboa ɛyɛ Satan na mo so kasa yes ɛnya no kora yɛ atorɔsɛm yes ɛyɛ atorɔsɛm ɛnya kasa efiri awurade ɛnya kasa efiri so ɛnya kasa efiri honhom
Honamu kasa, ngomosuomu kasa. Eti, omo kome menda sore no. Omo de hunu nipa. Enti wo ye ya no maka. Nyankopon na de menda sore. Ebae. Ona de Homeda ebae me menda sore. Won dabi. Na ha me kwa ye kona sore bia kora ni ho. Asore bia ni ho. Homeda no se diri wo ha. Ye wo what say obi ko kwesera sore aka se odi Homeda da. Ade na meka. Ade na meti meka. Homeda ntwam osoro ne asase bitwam Homeda ntwam eye na dwuma. Peter no Paul no Yohane no Yakobu no omunyina efa Homeda mu. Oropa ma bremra na memfa nko ho. Omunyina di Homeda. Yesu Kristo di Homeda. Ya won toto so de papa cho. Oni Nyankopon SOMAFO a. Wetima be kase ese kwasi edafo edi Homeda. Oh. Wo kwati a atemu no obebu awfo. Ose kai na ye ne konkron. Na Ghana Independence Day kura kwa menkroma mfa anya ahede ama ne ye ikuku mfa anya ahede. Ye mfa anya ahede. Pachan. On kwa menkroma ne de mai. It says o share ye se chinchin a ye ni so. Pachan. Ya bi. But ye kai se ono nkra no o de fa ahudie bi ayede ye amaye. Wako amaye fa ahudie bi. Enti ye kai. Elo Nyankopon so Renuama or didn't see a gina so idea. I am a nipa dom. I want to atosoko, I want to atoswaba. And was a death also, and so on home. To say, ya, we are human. A death also, so home. We say, oh, yes, you didn't move your yes, so much, and I may say, Jumana. Yes, who sorry, I may say, Jumana. For next and Pacho, Quesera na Homeda. Ya, one would do Homeda Quesera. Would do maybe be so with dinum. Show me Nyankopon. Yeah, you, because I don't know be any Homeda. Omudo mu se twam. Yes, Papa Bacho Quesia na dura. He say enamba ye no. Wakasa akire omini. Omunye den. O se kan ne konkron enye adwuma biara. O se Quesia fo no. O ti aso dem kwa na opentema ko bi ni store. Pa chan. Pa. Ha. Be do kwa aso dem menda no. Onye sa da. Pacho David. First Papa Bacho ni ti ase paka fo nduka so ufira kura kwetena odwumam aha tutu nyina wadwuni ni asema wono se dabi odwumam musika eno nko a wono we de ka yi wadwune firi so oh patapa nyam semka enti why na se wo kwa asoro ko sere wotima kan sama meka bi da pacho obi why na se wo ye difo wo ye sempakani why na se wo ye sofo a asem a wo de asofo kwa de fo mu ba bi why na se wo ye odifo a asema meka wotima ka bi da pacho David. Ontimi nkafi so ofiri honhom ofiri wo pemu na wo ye ne wo ye. Yes. Onti de bebu aten no, onti ne honhom nka. Onfa na honhom ma wo nsra. Nti ofiri wadwum no akono mu. So usuma bi so wanka se wakotu so dia. Yes. Usuma bofo bia wa wafra. E se ne suma bofo na ekoso. Pachan. Wie ma bofo no. Pachan. Na se ekoso. Ni adifo no bebre no se omo de ye adwuma. So mo mpebre na ka te nyame ohwe no banko bi kwa kope esum abofo nyamenya kristonya enafo mo yes kristonya edin do ra no ma ka ko firi esum abofo beba we chro ti na ka se yesu ne nkrofo di ni yesa ne asore na ye yesa na ya werho sem yes onyankopon no kwa na kristo so be da onam na hum so beda ne hu adi a kire no enya de kitwa o na fom odo pa yenko bisa Ghana ha nipa bebre aye dry fasting 7 days o mo hunu hwe pa nipa bebre a o betimi a testify o ma ye dry fasting 7 days o mo hunu hwe awurade ama ibu won ko ayi bi akoro mo ye aha e tro sadie Onyankopon ne ho na esiti enye ye de ya ubi sofu bi echa no ate ho no akoye ode no yes de me de me ye ne de meti osofu bi ani bi mi hwe sofu bi nsuan no
me mentor nye sofo bia mentor nye odifo bia me mentor nye ya bi mentor ni Kristo. Yes. Dia me hwe ne ye Yesu. Yes. Na sa sofo na difo mu na mo wai de o hwe man kwata se ma be di bi ni. Pa. Asofo na difo hwe wo mu na ase nkosi o ma kaseti a na mo so e be kaseti o nyankopɔ bi ni. Pa. Ebe nam so kwa ma o kura nti kura nipa nkwa asɔre. Nipa nkwa asɔre. Eti die ehyehyɛ nipa nanum titiri ne o mo kɔ memenda asɔre me se o kɔ memenda asɔre. Die ten na hwehwɛ akira kwai. Yes. Mfa wani nkoto Homeda so ne ni bɔne entwinjeri. Yes. Nkwa asɔre dem abra o wigi guso a on kata uti so. Adwuma hunu na wo ye o de me se mu behu na mo behu. O kwa asɔre on kata uti so usu bi Homeda. Nyankopɔn be ya. Yesu be no. Rofo be no. Eniamo woni ani ensuade be no patapra kra be nipa mu ase. Nyankopɔn Yesu no ho abɔ no ho so bi na yanko bia ma na onye Yesu no. Me dire ho amente ase. You say sana akoye wasase. Ase yanko bia ma na onye Yesu. Pachan. Enipa nyina akɔ munya asɔre ntene fi ba bebu aten. Yes. Obetua obia so kase de nnwuma ye de echi. Hwe otutu che de usu ude Homeda akɔ atara na friend say o wege ye de eku wege ne so kwa na de Homeda. Onwoni amo ho wunim de wo ye wege ye hyew what prepare me say ude Homeda wode wu ne he na monte na munya ni ama won ne rough what jeri e de Homeda wa na udi Homeda na ma no na kwam so kaseti a sa wonyomfo no. Yes. What kaseti a no wo so se pere wo wo wisu udi Homeda. Homeda. Wa men fancy e beto aso tam ne ko ma men fancy e beto aso e ara wo sem asoma me amana man nipa manchei me se masenka nyemodifo no a mu wo mo ne bio wo de makwan bone ebre so makwan bone mo no ye bone a mo de Yesu din abata ho a na bu fushi adere aye de etia mo na so twe na wure to ba mo so rema senka no ntiam se de meti osofo bie ni ho a mene no dabi difo bie ni ho dabi masenka no bie ni ho obi pacho dabi obie ni bi pacho yeti o mo so oh radi be bu aten o de tena ho me se ukọ asọrọ me menda me mu enim tiada etemfa bone eni Homeda isata di ntwa wo mu ne Homeda sisa o de mo no masofo mo ntena oni rof o de sofu yi abodwe se ni tugu ne kasa wo so radi Homeda ye kan se na mo bu afu asumdie nkan obi a Yesu Kristo diri mu amen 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 aha righteous TV na waje so amame gateway to heaven righteous TV gateway to heaven se wa wati no wasum se de bidi ho adanse a kire wo no eno ho na wati no wasum no ye yanketoa na 10th September ubon sampa onyankopon ahenie no efresre sane ya man message say 10th September aha o the program no to check on kan kuada ni ko siada 10th September awradi Yesu ya adoma program ne be koso nanso kuada edi yanimi ene ye warm up wasimu nyamu nhyiamu da sede wonam na SOMAFO no so aka to ho amaye no ntu kwada edi yanima wa kina achi ukwada we ye wa kina na de tinye ni mu no Israel nyankopon no ye adoma odifu aja Benjamin nyankopon no ye adoma o kina achi o kina ye brada na de tinye ni ukwada ye nyina ye sa agitwi abeshi nyankopon SOMAFO no odifu aja Benjamin le KRISTO nam no so awa ya tenetene wase saadan we Yesu we se ye mompaye emfa nsu nkire nyankopon na KRISTO mfa no so
enyi ade so a yamane ye hawo mfiri yenso na ne Nyankopɔn ne san fa no so enfa yiyedie ni nhira enyam ne keseye enhye animunyam itu kwada edi anim ye ochinachi enyina ye gitwi aba adwoso kumase adwoso kumase adwoso ekyekurum hona ye nyina ye gitwi aba ukwada edi anim ya na Israel Nyankopɔn difo agame Nyankopɔn ya adoma Sunday so edi anim yi onam na koa so ye nyina be se hye wo nanim itu kwada we ye nyina ye kohye Nyankopɔn difo no akokyere kwa ye mfa so ye nsu firi Nyankopɔn ekwaya ye fa so ye su firi Nyankopɔn a Israel Nyankopɔn no obetie yen wa ye bisade amai tentena fie wobɛka kyerɛ sɛ maa me wakɔmpa ɛbɔ sɛ wonya ahwɛ wonim kwa ye fa so ye bɔ mpa manya wɔsorosoro Nyankopɔn ne tie onam ne SOMAFO difo agya menya me so obɛkyerɛkyerɛ wo na abɛhu sɛ ampa afei wo su firi Awurade a obetie wo kwasiada so yɛbɛhyiam fa nɔmba wei na ukuada wo ne Nyankopɔn difo no adi ahyia 0594 844 111 0594 844 111 anase 0539 224 999 0539 224 999 adwoso ekyekurum kumase adwoso ekyekurum kumase odi udru kumase a faka abra adwoso udru adwoso a na bibi kire wadwona fe number me dia todwai 0594 844 111 egu screen so yentem na bobo na twere to na wura mfi ukuada we ye Nyankopɔn akwa no SOMAFO no behia enipa nyina na kire kwa so efa so ebo mpae a Israel Nyankopɔn no otie na kwasiere edi enimu so yasa behia no e ma wura mfi program no 10th September enanyu media Israel Nyankopɔn no nam na kwa so na SOMAFO so ma ye nhira enanyu mrei enche ne dwumadi no nyina besi ha yɛda Israel Nyankopɔn ase yɛda na ase asede to so bio enkoma no SOMAFO odifo agema Benjamin yɛ na Israel Nyankopɔn no nam ne so na wawote wasum na menim sɛ wobɛhyia na obɛte de yɛkyɛnse yɛda Israel Nyankopɔn ene ne SOMAFO odifo agema Benjamin ase ni a medi dwumadi ho kyea me no medin ede secretary ana me Homeda Prince medin de Homeda Prince dodo na afre me secretary MC afo nyina master asale photos ane sofu poku sofu po omuna etiti machines ho ede odifo agema Benjamin try kama ene ma righteous TV ena nwumre yeda wase yeni modi nkra bye bye. I'll put you in front. If I mean, come on, sorry, once more. A small me come on, Timwa, ever once him. You are all that matters. You are all that matters. I'll make room for two. You and I, Jesus. You are all that matters. You are all that matters. Timwa, ever. Waso siesia amanamaye no wonni yoye. You are all that matters. Yena ne yeko ware e den sanko. You are all that matters. You are all that matters. Yedini se ahoni tia. So mudi ko ya paye ya srese wo de hia semasi kwa ware mo nta na chi wa be di Yesu adi bo so da so ta wo chi
oh what you and on them one neck nipa bia be boni bia no waja urade na o kwa asore ya ka cho se nipa de ya o be boni he asore be no hwan asore ya rough be no ya se nipa na gine ama nipa de ti so dem ya tintintinti masa yanko na se mo enipa na ya akese ya de hyehyɛ izi Nyankopɔn yɛ wo yi wo fi do tie mu no de ne ho megu mu na etine bi wo yi ahome na won sɛwe abusua nyina be sa de adwene kɔ do wakɔ hyɛ do tie nim sɛde no ahɔ fɛti bia mfa na asɛ oto soso ona aso yɛ be ma wɔpɛde na de wabusuafo nya onyomfo no home gu mu no obeyi mframa no ama wabusuafo atam do asa kɔ hyɛ do tie nim that is God. Isi nipa ne ye bi owu bia na hunu umu ya maka se me kan suma sem tu hunu he nipa na brabo e de kwa aso na Kristo mu etete ne saa no ntina mra Yesu Kristo kan se bi se yoma mere man se odi ntibe wura pane tokuru ya sem ka ka okon but timo de force obeko Nyankopɔn ahemi on se wadane asem no abre so yoma so kan tiri so enim se etimi wura pane but Yesu Kristo se ene de be ye simple but also from ayedene but also Nyankopɔn from mere the eleni pa na brabo na nipa ni Kristo sum na ayesu ne sansore no ayehu Nyankopɔn mu ayehu akodu te se entimi nsi se enwere ne papa ne enchenchema kuafo pese odija tum na no abo an ho ano na kuani ne ba no odija ba de yi ha bet ne de asore na brabo no asofo ne asore ma na brabo no ade se ewira na abo mu ano se kuani ne faja ma ye de yi. When I think upon your goodness and your faithfulness each day, there's not because I am worthy to receive the kind of love that you give. Hallelujah. Bajotnas. Na oba beti ahoto nsem anigye nsem akomato mu nsem na eno na danchen a sanom enane ye be hyase dakwa kosi enanum 5 days eno mo no ade di kai no se program ne be kwa wiero Nyankopɔn ɔman nyina be ho sampa se tene ne no de ma nipa no ye enuoma nwanwade ne nsenkyene wo nipa mu no ɛda ne di kai no obi e ba ɔde apple ba ko be ba Hallelujah. Bajotnas. Apo okra on se no mo di kanya ho dance ato. Oh, mi so di kanya ho dance ato. Ize na ko na obache o. Bajotnas. Ndi tena ne no asofo no sini ho no. Wo yi di kire me no. Beside be kire. Nti on the 10th September ne be shase eyukuada ne de ko wi on the 14th September 5 days na jumadi ne mo no so no ye ne osoma no ama ekwan ye boss enye swimming pool asubo
nsu a ɛtene ne saa ebere no mu nso no mesae apɛkwae nam de akra akɔ makɔbɔ wɔ nsu. Hallelujah. Let me say so on the 10th September up to 14th September 5 days. Masoro besane. Afi enomo no na afi mesrema yarefo no hawa hodo. Ni ebeko 5 days na wie no. Na enoma bibira ya oche. Hallelujah. This is Nessa send a bobo ahoto. So on the 10th, the boy Yankopon ma ho ni 2 meso. One the sitting in ho. Ade bia me se unnim se unnim a ho se nyade yi ni ho. Enu no yi na di a kire me. Ase last me ka kire ho no. First program me ka kire me sitting in na no so ba. E camera ya oba ya de yi. Ke bobo ahoto. Nyankopon oba besraye o si Yesu Kristo ni ro oba besraye Yesu ka say Kristo atrofo oso na beba wie yebrem Kristo atrofo be sore omuni adifo atrofo wu de bone kra ayese na me be yo yi